Mose Nwoma a Edi Kan anaa Genesis. Genesis ti baako. Mfitiaseɛ no, Onyankopɔn bɔɔ soro ne asase. Na asase yɛ sakasaka ne hunu. Na esum wɔ ebunu ani. Na Onyankopɔn honhom butuu nsuo no ani. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Ɛnyɛ hann. Na ɛyɛɛ hann. Na Onyankopɔn hunuu hann no sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn paee hann ne esum no mu. Na Onyankopɔn frɛɛ hann no sɛ Awia, na esum no deɛ, ɔfrɛɛ no Anadwo. Na adeɛ sae, na adeɛ kyee, da a ɛdi kan no no. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Ntrɛmu mmra nsuo no ntam, na ɛmmɛpae nsuo ne nsuo mu. Na Onyankopɔn yɔɔ ahunumu ntrɛmu, na ɔpaee nsuo a ɛwɔ ntrɛmu no aseɛ ne nsuo a ɛwɔ ntrɛmu no soɔ no mu, na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn frɛɛ ntrɛmu no ɔsoro. Na adeɛ sae, na adeɛ kyee, da a ɛtia mmienu ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Nsuo a ɛwɔ ɔsoro aseɛ no mmoaboa ano wɔ faako, na wɔnhunu asase pɛsɛɛ. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn frɛɛ pɛsɛɛ no asase, na nsuo mmoano no, ɔfrɛɛ no ɛpo. Na Onyankopɔn hunuu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Asase mfu nwura frɔmfrɔm, nhahan a ɛso aba, nnua a ɛso aduaba sɛdeɛ ne su teɛ a n'aba wɔ mu wɔ asase so. Na ɛyɛɛ sa. Na asase fifirii nwura, nhahan a ɛso aba sɛdeɛ ne su teɛ, ne nnua a ɛso aduaba a n'aba wɔ mu sɛdeɛ ne su teɛ. Na Onyankopɔn hunuu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ sae, na adeɛ kyee, da a ɛtɔ so mmiɛnsa ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Nkanea mmra ɔsoro ntrɛmu no mu, na ɛmmɛpae awia ne anadwo mu, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne berɛ nkyekyɛmu ne nna ne mfie, na ɛnyɛ nkanea wɔ ɔsoro ntrɛmu mu, na ɛnhran asase so. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn yɔɔ nkanea akɛseɛ mmienu no, kanea kɛseɛ no, sɛ ɛnni awia so, ne kanea ketewa no, sɛ ɛnni anadwo so, ne nsoromma nso, na Onyankopɔn de sisii ɔsoro ntrɛmu no mu sɛ ɛnhran asase so, na ɛnni awia ne anadwo so, na ɛmpae hann ne esum no mu. Na Onyankopɔn hunuu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ sae, na adeɛ kyee, da a ɛtɔ so nnan ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Nsuo no nnɔre abɔdeɛ a ɛte aseɛ manyamanya, na ntakraboa ntu mfa asase so ɔsoro ntrɛmu no ani. Na Onyankopɔn bɔɔ nsuboa akɛseɛ ne abɔdeɛ a ɛte ase a ɛkeka ne ho a ɛyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa, sɛdeɛ wɔn su teɛ, ɛne nnomaa a wɔwɔ ntaban nyinaa, sɛdeɛ wɔn su teɛ. Na Onyankopɔn hunuu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn sɛ. Monwo na monnɔ, na monyɛ ɛpo mu nsuo mu ma, na ntakraboa nnɔɔso asase so. Na adeɛ sae, na adeɛ kyee, da a ɛtɔ so nnum ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Asase mma abɔdeɛ a ɛtete aseɛ mfiri mmra, sɛdeɛ wɔn su teɛ, ntɔteboa ne mmoa a wɔwea ne asase so mmoadoma, sɛdeɛ wɔn su teɛ. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn yɔɔ asase so mmoadoma sɛdeɛ wɔn su teɛ ne afieboa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne mmoa a wɔwea fam nyinaa sɛdeɛ wɔn su teɛ. Na Onyankopɔn hunuu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Momma yɛnyɛ onipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn sɛsoɔ, na wɔnni ɛpo mu mpataa ne ewiem nnomaa ne ntɔteboa ne asase nyinaa ne mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa so. Na Onyankopɔn bɔɔ onipa wɔ ne suban so, Nyankopɔn suban so na ɔbɔɔ no, ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn, na Onyankopɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Monwo na monnɔ, na monyɛ asase so ma, na monhyɛ so, na munni ɛpo mu mpataa ne wiem nnomaa ne mmoa a wɔkeka wɔn ho wɔ asase so nyinaa so. Na Onyankopɔn kaa sɛ. Hwɛ, mede nhahan a ɛso aba nyinaa a ɛwɔ asase nyinaa ani Ɛne nnua nyinaa a aduaba a n'aba wɔ mu mama mo. Ɛnyɛ mo aduane. Na asase so mmoadoma nyinaa ne wiem nnomaa nyinaa ne mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa a ɔkra a ɛte aseɛ wɔ wɔn mu no, Mede nhahammono mama wɔn sɛ wɔnni. Na ɛyɛɛ sa. Na Onyankopɔn hunuu deɛ ɔyɔeɛ nyinaa, na hwɛ, ɛyɛ papa. Na adeɛ sae, na adeɛ kyee, da a ɛtɔ so nsia ne no.